Jadem, Asantiache. This year, now my Hemayino, Abusia Penny and Penny Food in a modern city. Now, no, you're my acquaintance. So go to Anshan and Penny for any penny for Anshan. Acquire money in a fata area. And then our Daruma, Babes said, a coma, a severe to you. The soup is there. I'm just a person. Get them. Catching in the view, but you know. Mane pursued the Asapia Fata, or road of such a penny before. It was also such a and as a baby says, I was a Benua, who was fully in our what of it. Jump. Well, over with Nadia. Jump. Nominally, come, Papa. Jump. None of Santa 72. Young. Let them can you press to be answered. What we sound said, then I mean, I mind. Young. As I see her, the two of us are see our person. Yo, Manson, or more Ediaco, a P. Mountain. Yo, continue pie for you to do Supreme Court. What things are seeing a mamma says, yo, come whoopee, and 2 for him. Don't mind the man. Yo, Obama, fair. And what now a man's assassin. Yo, 240 now, man. Coupon by the bear, assassin, and beer and salmon. Yo, or him so I idea. Garam say, or Siano, we said to be in sick circle. Yo, open in near my year above Guama Bruno, and the society. Yo, the Savior myself, W. And I see you. Yo, 2 for 9 and I almost see them. So I have to be number there. And I see you. Yo. That's my brother. Whenever we are very Yo. That's what we put together for. So no matter the other. Sabra so fast. I said a group. We know about with Kitchipa and Bano. So, yo. So, I to mine. So, yeah, and you was one put to us at them. Yo. Syllabus up, I will not try. Santin will move ya. Or pass up one more here. The fact I will be back. Yo. A buyer will come up with a just there. Show moi another more knows David. Moi, will be buy to me. And I'll say, go by ya. Moi, offer Simuny, I was in this war. Yo. Oh, my meeting him out. So, Russell, my meeting him out.
ɔsɛ no kura buru na ɛma sɛ no kura buru ɔtɔkɔhwɛ no yɔm sɛ na ɛma so de waa wo nana moamodia sɛ wonyinaa mo ka bom susuma tɛ n'akyi na ɔtuma bɛkuro no ma santene ɔsɛ nipa odi kan na ɔde kɔ akyem so aduro sɛ wokɔ hɔ akyire no san baeɛ sɛ aberante ɔsɛ ɔde kɔma ɔhene kura bi so ɔtete wo ɔsɛ no kura buru sɛ kɔ sukuu no ɔsɛ no kɔ ɔka sɛ kɔ sukuu ne kɔsua deɛ ɔwɔ no sɛ no kura buru wura sɛ so da yɛ no no ɔsɛ ɔyare na ɔnyina no ɔkasa pa wɔ ho yɛ ɔne nyina no ɔni Job Tulura Sadene Sile ni muso Oha sile bisi ye Job Sadi wasi atwuma so kokko ni muza krachi sem no na de adro no de Job se je dem nya de on so akosku no obedi ade Sise bi oba ye o se wa twuma so wa break there Eso oni obi asem de so ni mu so no wa twuma so no o to be de mu e de kwa Sadene Job o kan ye da ho no so ka ja ho Ɔsɛ akyire ba yɛ kɔ yɛ so sɛbi ɛhoma no na ɔpɛ no no na ɔso na ɛkɔkɔ si yɛ ɔna wo ba ɛkɔtɔ ka kyerɛ ɔnɛ nɛ ɛfa esu ɛkɛtɛ da so paa ɔso nana no sunsun ebi wɔ akyi tìmɛ sɔm na yɛ yie pɛsɛ ɛmunyam sisi a yɛ a ɔka so pɛsɛ ɔtete wɔ wɔn mu de ahyɛ asɛm no ɛna nuusu de yi tìmɛ yɛ fɛsɛ ɛmunyam yɛ so wo nua ba nso ɔyɛ wo maame wɔ fa ɛdi wɔ akyi ɛdi wɔ nkyɛn ɛka wo nya bom sɛ de baako wo deɛ sɛ bɛyɛ wura aka wura ka wɔn asɛm no gyina tete wɔ firi sɛ na ɛlu soɔ tìmɛ yɛ efiri akyi biara na wo nya bom sɛ de baako ɛfa mi sɛ bi ɛbɛyɛ ɛbɛsesa ɛbɛyɛ wɔn ani yie ma nsa ne wate ɔsɛ wo nana asɛ wɔfa wo bɛgyina adeɛ no na wɔwɔ ahobrɛase yie paa ɔsɛ nɛ sɛ abe na bɛfiri wuro bɛfiri wo ho ɛwɔ ma bɛtiri soɔ daabi job ɔsɛ ewura student na wɔn sɛ western di hɔ baabi na wɔyɛ adwuma sɛ na ɔfɔ hɔ ɛfɔ na wɔyɛ adwuma sɛ hɔ aduru adɔma so wɔn bɛ yi wɔn yɛ ɔba sɔ ebi kyerɛ no a tibi kyerɛ no yɛ pɛ ɔdwuma wɔn kasa firi hɔ bɛhwɛ hɔ ɛso no kɔn yɛ dɛm deɛ so ɛni kɔ hɔ yie paa yaw kasa di adwuma yaw sɛ na ɔka kyerɛ wɔn sɛ owurɛ fi wɔ hɔ bɛyɛ ahantan bɛyɛ dua a ɔde bɛba fam na deɛ wɔn nana yɛ yɛ nyinaa no ayɛ yie. Ne wo de ahobrɛaseɛ ɛni boro ma maame wɔ fa no mpanyinfo nyinaa ɛna ɔde bɛpagya wɔ ɛmɔ hini ayɛ kɛse sɛ dɛ kɔ ayɛ a na ɔdi ni mu na sɛ bi nɛ abɛsi wo soɔ no ɛkyɛ sɛ akonnwa no bɛhwɛ wo totobo ase ɛta sɛ kakra na wate ɔsɛ de ɔka hyɛ bio soso so bio ɔka ne kane wona na susu di w'akyi ɛno na sɛ wobɛsi osu a ɛwura ɔhwɛ yɛ na wode gya nanom asesei ɔsɛ ɔho brɛaseɛ wɔ nim fa wo ho no basaa ɔsɛ gye dɛm hima wo maame no no ɔwɛmfo ɔpere no ho kɔkɔɔ basaa wadeɛ ne ne ntra ɔnyimfo yi so ɔbɛyi wobɛyɛ sɛbe akadesɛm
Any class one is here, more than the transit of another cocoa. How many times as you are young? That is those people who put any dear can see a pa. Romano. Coco be a 180 years to be him, nobody enters the approval. Coco sent you one who was to put him up. To go send you on my own and this way. As Gabriel who you, what's it? Whoever translated your hobby, I'm not to your father. Yo. So we're going to see Obey and Pedro. That's if you're home. What's it? You are not just on not to government here. Go home, Uncle Tom. Tina says, see, if you told me to them, you crap, but you're looking for yourself. I'm probably a cheap pass to have a drink as a Bramonia. Or some go as a password. A bit looking as a woman. What's your union home? Yo, the woman is him. Was it a vehicle? What's my wrong with India? So what's my wrong with India? A woman at the tea and woman who flew. Or someone who won't go on the tea or flew. If you on your back, and you go food, or feel like in us of a town. I'm you, I'm talking as a someone of your war, so who's your war. That's a blue. Otherwise, no, I said, blue, madame. Samuel will be like a car from the side. They are obey what's it. Payula, what's your car or what's it? Nana couldn't report us to me and San Obi. So, Palm, the sum couldn't report us to you. Sa a sona and me, Papanan party, or Hinachi making a may bother to us all. But I don't make them say. Ene no kure, ene no de benante. Tuntum a meka tere ne se tuntum, kokko a meka tere ne se kokko. Se na na frɛ me anopa, ewia, anadwoa, meba. Mi shaya mi yare. Se na na frɛ me na se me da ma chi mana, mi tuotumfo tankase. Sra tutumfo tankase kankase. Se osompa me ne kunipa otosu mienu etina wujade. Saa sompana na me nana ampedu me de besum nipa oba nana frame anopau ewiawo anadwo meba misoya mi yare so frame na me dan machi ma na me tutum fontam Segura frame na se mama tutum fontam kesi saa sumna na me beto aso ja som yura nana ayi opon kunipa odo be Libra said, or two some friendly sumo, a young or the sumo, never. You shall be yet. Libra friend, that's a mamma, with two for Tom Cassia. Oh, really? Miss Ray, who do what I can say, can't I say? Set men and upper blue, that didn't mind a home. Or in a obey, Messuno and Opa, Messunaria. So, Frem and Opa, or Frem and I do, that's my man. Miss I am saying, yeah, you should do what I can say. That will be fine. Let's go to one time, Cassia can't and Cassia said. Mira, obey. Better not chepa. Number two, never chupa. No, they are the summa bender. So, frame and a pool. And you, the sumo, meba. Misali yare. So, framing as a mamma. Between 2 4 times, Cassia. Mr. Otum Fontan Cassia can't and Cassia. Me, Nana Akosabrim Pong, Jadam Mine in Benku. Nanaya obey, Menina Bay Bakon, said you never back on the yellow. Or frame and you, and I do. The sumo beba. Misami yare.
sɛ na na fɛm ne sɛ me dan me chima no a me to otum fo kan kɛse Otumfo Esantam kese kantam kese Boampon repona na me Tabri tietri na me Ayim kum ne podi kan ya me nana kum nipa ayim kum nipa otosu menu enana eneme Sompa a me nana no beso asanteman ena me ayim opon kum nipa me tosu miensa me beto aso Asanti ni miwra Wadarma mi wen ma se da when monyam awde ahye me ani gade man so femi anopa awia anwumre dasium meba ni shani yare so femi na mama me tondam kese